Ɔkɔla nyɛ easy o, mefa mu o. Mefa mu papapapapapapapa. Nneɛma a me papa de me nam mu no, efie ha nyɛ m'akɔnnɔ bio koraa. Menya mɛtu fie ha, bra. Mebrɛ o. Sɛ aduane koraa na me papa kɔ akɔtɔ aba a, kane no me papa tɔ aduane no ba a, ɔtɔ no atɔ me deɛ. Ba sisi deɛ, papa tumi tɔ ne deɛ na ɔno nko ara bɛhyɛ dɛm na wadi. Bra mekɔ n'anim koraa sɛ mepɛ sika koraa, papa ne ma me. Wohu sɛ ne nyinaa firi wo. Ka asɛm kyerɛ wo na nka wotie a. Ɛfiri me. Na na bebree na mfiri. Ɛfiri me. Bebree na mfiri wo. Ɛmfiri wo. Deɛ na firi me. Ɛbaa na nka tumi keep secret na nka wɔn amɛbɔ ama ne. Ɛti nka wo ka wo nu ho. Ah? Kuma anyɛ ne saa nka wo so nka wo nu ho. Hwɛ na me me a menya time na me mepɛ sɛ me nu me ho ana nka me nu me ho. Firi mfiri na meka kyerɛ no sɛ wogye sika no na nka wɔde ba fie. Ɛyɛ fie yi a nka wei na nka ɛma. Ka dwom kankan nyi wɔ di. Ɛka biribiara kyerɛ wo a ɛna wo mede gyaa me meyɛ young boy afei ma sisu pɛ sɛ fili life. Ɔn sɛ life ni fili wo. Wɔ sɛ nka wo fili life life ni fili. Mɛmfiri me pɛm na menya ne hu. Ɔsɛ ne hu deɛ ne hu wei na menya. Ɛba mprom. Ɛba aha unexpected. Kama mea memfiri me pɛm na mea mentena sɛ mu sɛ oh me nim. Advice am ma wo ne sɛ yɛnsan kɔ pa akyɛ wɔ adwuma mu. Because na no na boss ɛdi nkɔmmɔ bi sɛ oyi wo firi hɔ no obi amɛhyɛ hɔ. Sɛ me so boss. Wo sɛ sɛ me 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 adwuma na na meyɛ wɔ hɔ obi antumi nyɛ sɛ. Sɛ sɛ me ne boss no connection no yɛ tight. Nti kɔmhyɛ sɛ sɛ pam no hyɛ da mfa obi amɛhyɛ hɔ. Nti me ne obi a mefa no mɛ ɔmbɛ ɔmbɛyɛ adwuma no. Ɛna nso mi wɔn sɛ ɔde mede m'ani bɛfa mu. Nti wei ne yɛ chance ma wo. Wo ne popi nkasa. Ka mmɛpa boss akyɛw. Yɛnkɔpa no akyɛw. Yɛnkɔpa akyɛw. Yɛnkɔpa akyɛw nipa ɛ. Ɔkɛse kɔ ɛfom no yɛ pa no akyɛw ɔde kyɛɛ na nipa. Nti ka me mmɔ papa ama ne nsɛ dɛ. O dada sei ne sɛ sɛ mɛsɛ ma num mayɛ mayɛ born again fa bɔne nyinaa kyɛ me na nka adwuma no nka mepɛ sɛ mesan kɔ bio deɛ deɛ ayɛ no deɛ wɔ sɛ wodi me na yɛkɔ ne kɔpa akyɛw. Ɛyɛ simple bro. Wo papa hu sɛ wadwene. Me papa baabi a sisi aduru no menyɛ sure. Na metumi fa ne bucket koraa sɛ mede kɔdware na wabɛgye afiri me nsam. Ɛyɛ ɛyɛ ohu ɛyɛ ohu yɛ ne hi ti na ɔyɛ saa no. Na wawo wawo ba na ɔba ho. Ɛyɛ ɛyɛ awofo lifestyle. Ɔyɛ yi na ɛyɛ ne ya bɛtɛ ɔyɛ. Wotumi no deɛ ɔsɛ me mma me ma nso ɔboa later ɔma obi adi. Anti ka mekɔpa bɔs akyɛw. Ebi asɛ me dɛ mepɛ sɛ nka mekye me ho gu no so kakra. Ɛ gyimi wokye wo hia ni kɔkye ho agu wɔn so. Obi abɛ ne kɔmpire kɔkye ho agu no so. O boss, nkotodwe gu fam, boss, nsa da nsa yam. Deɛ ɛyɛ bi a fa kyɛ yɛ. Ɔdaroma na sa gye me. Woanyɛ no yie. Wo nso ɔsɛ ɔkyɛw no pa. So kyɛw no pa ne lela biara. Wakulu. Na nsɛm apekehye paa. Na bro nsɛ sɛ me ne wo kasa na na amoka. Ɛnɛ ɛnɛ me lela ba me ne wo saka na amoka. Ka me kɔ kyɛw no pa. Kyɛw no pa. Ne lela biara. Ka me kɔ gebɛ no. Gebɛ no. Stama ma mo ka. Awon na me yidu yi no. Forget it. E lela be. Me auntie forget. Ah, e lela be. Ne lela biara. Ba wo sɛ de wo saka na tantin ko. But okulu. No da fa mo ka. Me da fa. Si ase no ase ekime vole bi sɛ ne si fie no ase okime kibla kibla. Ne lela biara da one one da fa saka. Wo sɛ me si me fo amadwumu hɔ nom. Ti mo mo ka na mo ka mo de sa. Ne nyinaa kyɛ wɔn pa. Ah! Abro kyɛw pa ne deɛ mɛtumi ayɛ dɛ akyɛw pa o. But si si asɛn na kimbe vule bi sɛ movie a me mɛte gɛ no anaa testren a me mɛte gɛ de asoɔ dafa no anim akɔ kyɛ ne pa sɛ bi a dafa eh, vule se a mekime yɛ no ma mandahyɛ nti no mege bɛ no nti. Woresɔ apa no a wakena no ne tigi dafa nkyɛw pa yɛnto aki wɔ hɔnom na ne stama ne saka. Mede amade kɔ kyɛw pa. Daborɔ oyɛ saa saka no a ɛyɛ ɛyɛ maa no. Amade apen ha biara. Ɛyɛ maa no. Ne ti ne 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 mente waki wɔ hɔnom. Ne nkyɛn no pa. Ne nkyɛn no pa. Wokyɛw no pa. Fakyɛ me paa, fakyɛ me. Mafom kwan kɛseɛ. Papa yi. Yɛbɛsi bia yɛ lesson ma yɛ nyinaa. Fi sɛ dewia na ɔtena m'anigyeɛ so na na abolo so. Abolo so. Wafom awie. Sika sɛ esi na asi. Yɛ mɛkasa kyɛ no wɔn. Asɛ me din ama obi ahu me so. Wonim deɛ ayɛ me de. Sɛ adwuma no ofiri mu no baabi a na ɔwɔ no yɛnnya obi anhyɛ hɔ. Saa. Cause na ɔyɛ adwuma o, na ɔyɛ adwuma but ɛnam nkosesɛm a wɔdi nti no egu yɛ bɔɔso anim ase wɔntua ne ka no ɛna ama yɛapamo no. Nti no deɛ mɛsrɛ wo ne sɛ wo ne fada so nkasa kɔ maba ne na abɛkasa sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara ne nkɔ adwuma mu hɔ ne nkɔpa akyɛw. Ɔnim sɛ yɛpa akyɛw no a nti asɛ bɛyɛ adwuma. Ɔmbɛsa bɛgye ne back. Na deɛ aba deɛ atwam ne deɛ aba yɛn forget. Guy no deɛ walutu no awie o. Walutu no wama wabɔ no down flat. Nyankopɔn nhyira w'anum kasa. Waden la. Beginning no ɔn sɛ asɛm bi ba saa wodi pɛ wodi asɛm no akyi pɛ wobɛhu sɛ wakɔpɛ asɛm ama wo. Ɛyɛ nipa su. Yɛ wo nua ɔpɛ ne yie nti na ɔne me ko no. Na ɔnim sɛ ebia me na mehyɛ akyire but nkɔmmɔ a na me ne no di no na ɛnyɛ nkɔmmɔ ketewa. Wabrɛ sɛ nka mɛtra me wogye ɔhyɛ ma mɛkie o. Wameki. Wameki. Wameki bibi akyerɛ. Me okay wɔ life no mu. Yɛ sɛ menya sika bɛ me okay. Pragya mmienu store baako. Ah, wapɔn ɛde bɛ biem. Wɔn kɔba wo sie so nsa ka. Wobɛdidi ama yi. Me ne ɛpam me nka mɛbrɛ. Ka me kɔpa ato bi mekɔ pragya yɛ adwuma me. Wo ne hwee. Ɔmo ba bɛdu sika saa ɛnɛ fine. Nyankopɔn nhyira sɛ wanya adwene pa. Me so me ne ne bɛkasa, me ne me papa bɛkasa yie. Na ma confuse me papa. Sɛ ade na ɔyɛɛ no ahye me papa o. Wabɔ papa ne fam. Koso tɔ. Ɛsɛ me papa afsa 00.0. Ne dollar account no ɛsɛ ɔmo agu no. Ɛyɛ dollar ayagye. Abro amadi na amoka no ɔsɛ yɛ tiwe wakulu. Me makulu abro makuli pa. Amoka ke hɔ nom na ne da fa ne de saka. Ne wen na wo tiwe na ɛsɛ wel. So ate ase. Ɛyɛ dawuro no no. Dawuro. Amadi si api ha wɔn so hɔ a me me nsete. Dawuro wo sete me tanki lo. Dawuro. Dawuro. Dawuro esa na yɛ no well. No well. Wa sɛ wɔ. Dawuro ne kasa. Ne kasa. Ne bibi ato deɛ mba mba no mi wɔ ɔdwom hɔ. Ne nyinaa yɛ akyɛw ne pa wakulu. Ne akyɛw ne pa. Why? Woyɛ me dawuro. Tutu me ɛnɛ me nte fae. Dawuro me tanki lo inside na ɛte nwɛ no. Ɛyɛ sing na. Wo ne me te fae a, wo sɛ me wo sisi ase. Amadi na pi ha. Api ha. Ma mo ka so ha ma ne da fana me saka ma okuli sɛ ɔsɛ mo ka ɔne kyɛw no pa. Kanka lejo. Lejo le lai. Don dawuro. Wo sɛ wi hanom no. Yi ne efua. Amadi bia betima pi ha obi ebi de saa. Yeah, ne nua ya te nwɛ ne amoka ne apo he. Daboro. Ne nua moka ne apo he. Woyɛ me daboro. Wata moka ne apo he na bro. Nti me tam bia na bi bia pi ha me moka ke ba. Me so me moka ma apo he. Sɛ wotumi so a. Na te nwɛ so wa. Okay, me so metumi akulu. Yɛbɛtumi wakulu. Isa na yɛ de no way. Father, we deɛ ɛyɛ mo fie nso deɛ asɛm no akɔyɛ no ɛwɔ sɛ megye pii n'adwuma na meyɛ sɛ meba hanom a na mayɛ si nkonnwa yi a ɛyɛ mea me nua yi asɛm a ato no sɛ bi ɛnyɛ asɛm pa. Yɛayɛ emotional koraa sɛ na asɛ efie na wɔte no sɛ bi ɛnyɛ papa adwuma mu hɔ koraa mpo na ɛwɔ no bebree naa di yaw sɛ yɛapam okuku afiri adwuma mu na me nso mede m'ani too fam no asɛ yɛpam no deɛ nkɔkɔ akyɛw wɔ baabiara baabi a ne position wɔ koraa mpo deɛ obiara nso mmɛhyɛ hɔ wɔn ne mfa obiara mmɛhyɛ hɔ na nka wei de mɛsrɛ wo sɛ nka wobɛnya ada me sɛ owu deɛ ofu deɛ nka wobɛnya berɛ ama ho paa ma yɛakɔ adwuma kɔpa akyɛw a I think sɛ nka ɔmo sɛ bɛgye okuku back ɛna me sɛ meba na nka mebɛto w'anim na yɛapo akyɛw na wapɛ da na nka yɛnyina kɔ adwuma kɔpa akyɛw ɛde ne die ma madam. Hwɛ Jordan, sɛbi ɛnyɛ sɛ bi a me ba no wo nti mebu w'animtia o, na mmom akɔde a ɔte hɔ yi, ɔnte me kasa ase. Bebrebe a na mepam ne nyinaa no, ɛyɛ ɔnoa ne daakye. Sɛ wogye akatua a, wobɛsie bi, wode bɛtɔ aduane, wode bi atɔ ho nneɛma, na daakye woanya bi de abɔ w'ankasa w'abira. Me deɛ sɛ me nan si kwan so, me ne mo te hɔ yi, menim da a mɛwuo. Mewu nso a, magya mo hɔ. Hwan ne wo boafoɔ biom? Di w'anim kakra nkakra nkakra nya adwuma, akwadaa kɔyɛ adwuma, nya sika to bɔtɔ mu na fa bi yɛ wo ho yie no. Masɛm. Na deɛ wobɛfa koraa no a, fa na fa yɛ wo ho yie. Masɛm. Fa tɔ wo ntaadeɛ hyɛ, fa tɔ w'aduane di na mehu sɛ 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 meba woanyini. Bɛrima anim Ne nyinaa akyi no, na kakra aka old man. Ɛsi bu no no abɛte Kakra kɔ. aka a mede bɔ me ho abila kakrakra no, ɛno nso so a mesɛ spɛne wɔ ho. Adɛn nti na wɔsɛ ba saa? Na ɔte hɔ no, menyi ni sɛ wanu ne ho. Ɔnu ne ho. Menyi ni sɛ wanu ho. Aboa bɔne, ne di wanu. Dabi dabi. Ha! Ate na me nua wasɛ me din agu m'anim ase. Ama yɛ sɛ me na me nipa papa. Ah dabro. Lele wɔ na ɔte wɔ ɛnyɛ sinai. Ɔte gwele de de fo na ɔyɛ no wanya adeɛ. Wanya adeɛ. Ne nsa na dabro no pekie no. Ɛnyɛ Noel. Ɛnyɛ Noel. Ah, bɛntwe yi. Papa mpakyɛ wei de wo na yɛtie o sɛ nka wobɛgye atum. Deɛ tie ne sɛ me ba no no o mentan no. Wafom kwan. Mentan no me mma ani ɔmo mmienu pɛ ɛne me mma. Biribi a mewɔ biara yɛ ɔmo dea. Enti no me ne mebɔ mmɔden sɛ mɛkyerɛ wo kwan a wobɛfa so a ɛkyena bi menni hɔnom a wobɛtumi abɔ wo bra. Wo nti, wo nua ketewa yi memfii no. Firi sɛ mepɛ sɛ mede wo si baabi yie ansa na ɔno nso so abɛdi akyire. Te sɛ ne nyinaa abɔ yɛn. Adɛn na ayɛ saa? Adɛn? Wayɛ saa yɛ di kan bɛdi akyire. Yes. Ɛnɛ hwee. Papa ma sisi a mete mayɛ emotional. Woayɛ emotional. Mayɛ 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 flabbergasted. Papa manu me ho. Deɛ ɛsii yɛ no papa obiara mfa nyɛ afotuo ma no. Ɛbɛtumi ato obiara papa. To wɔn ho bi. Papa ma manu me ho manya nu ho. Papa mennim deɛ baa me so a mekɔgye me pay na mede akɔma ɔbaa. Mpo me nua ketewa yi koraa tia me nan so sɛ adeɛ a meyɛ no meyɛ nkora nneɛma. Ɔno mpo no o, ɔno mpo no a ɔte hɔ saa no o, ɔhuu me tuu me fo ka kyerɛɛ me sɛ Afei adɛn? deɛ meyɛ. Wo nua ketewa tu fo no afei adɛn? Papa, Baba. mesua. Ɔn. Papa, wo deɛ n'enye n'ani a. Ɔn sɛ ɔda so ka sɛ na ɔsua. Papa, ɛna adeɛ bɛto wo a woyɛ dɛn a ɛbɛto wo. Papa, Ɛyɛ Nyame nhyehyɛeɛ. Ɔn, manhyɛ da. Wei nyɛ Nyame, wei deɛ ɔno ara ne nhyehyɛeɛ, mba mfomsoɔ wɔ nipa ho. Wafom papa, wafom. Ɔn, papa mafom. Ewiase nso deɛ sɛbi sɛbi mpɛ aduasa. Wotumi wotwa kɛtrɛma we a na wonwe nam biara. Ɛno ara na wayɛ. Na wobɛyɛ dɛ atwa. Wotwa kura wotwa we a wonwe nam biara. Ɛna wayɛ no. Papa. Wakatua a waa wogye die na wowɔ bɛtwa ntorɔ akyerɛ me sɛ yɛmfa ama wɔ no. Ɛno ne kɛtrɛma no a watwa aweɛ no. Ɔn sɛ ɔnyɛ hwee. Papa. Papa yi. Papa sa tasty Papa ma ma fom me oba me na me gyina w'anim a meka sɛ papa. Yɛsɛ akokɔ nyini nan tiatia ba ne nkumba. Papa ma fom fa me bɔ ne kyɛ me. Papa hwɛ, sɛ me nna fam koraa na ade mbɔ ne bɛkyɛ. Wo fam a woda deɛ ɛho nhia. Fa me bɔ ne kyɛ me. Ɛho nhia sɛ w'adwene sakyera. Sɛbe me ba ne wo o, me mogya prɛko pɛ na ɛne woɔ. Wo papa. Mekɔto wo twene koraa no a, ɛnyɛ yie. Sɛ wɔte aseɛ. Wote hɔ yi, me poison wo a ɛnyɛ yie. Ɛsiane sɛ me mogya na ɛwɔ wo mu. Papa papa height Wate kama aseɛ? kama kama kama. Hwɛ, me deɛ, mema wo second chance. Second chance. Me ba na ɛne wɔ, sɛbi wo yɔnko yi, wadwene wo ho, ɛna wabɛpa makyɛw. Mema n'ano nsi fam. Ah, Mɛdi w'akyi ɛne wakɔ, asa akɔpɛ adwuma mu kwan ama wo. Poku. Deɛ mehwehwɛ afiri hɔ ne sɛ, menka sɛ kɔfa wo sika brɛ me nni o. Bra mpakyɛ wo tie nie, bra ha no tie Ɛnyɛ wo nie. sika na mepɛ adi o, na mmom mepɛ sɛ wohu sɛdeɛ wobɛbɔ wo bra afa, na kyena bi woatumi abɔ wo bra ama asi wo yie akyɛn sɛdeɛ asi me yie. Yes! Wote deɛ meka no? Enti wokɔ no, wopɛ a wogye w'akatua a, deɛ wopɛ no fa yɛ, na mmom hu no sɛ. Menhia. Hu no sɛ deɛ woreyɛ no, woa wo daakye na wonwono no saa no. Akokɔ no ahyɛaseɛ no a ɔretoɔ no a wasesa kosua no a woredie no, na wo kokɔ ma no ara na woweɛ. Wonim ne nyinaa ɔho. Ne nyinaa akyi na wotumi yɛɛ sei no. Ɛyɛ. Nti no Jordan, wei deɛ ɛɛ, me nso meda wo ase. Sɛ wo nua no n'asɛm ho ahia woɔ na moagyina mo anan mu atu no fo, na ɔno na asie sɛ wanu ne ho. Sɛ wanu ne ho a, me deɛ mede no bɛkɔ adwuma mu hɔ akɔka bi ama no. Na mmom n'abrabɔ na ɛbɛkyerɛ sɛ wanu ne ho. Wote deɛ meka no? Nso mɛda wo ase sɛ yɛde bɛto anim. O sɔle, sɔle, tena ase. Papa, nkae sɛ ɔma no tua wo kakra. Kɛ sɛ otua wɔ yɛ pon ana Mfasoɔ biara nni so. Fada, wei so deɛ me nso mɛda wo ase sɛ bi mede bɛto anim no, wagye me wɔ fɛ so sɛ wobɛdi anim ama yɛakɔ akɔpa akyɛw. Nyame nhyira wo paa wai na me nso mɛdi kan kɔ adwuma no makɔka sɛ sɛ deɛ wɔbɛnya wo hɔ bɛmɛ mmɔ mo din so ho na manager no ayɛ awɛ sɛ mɔrɔ deɛ ɔyɛ a ɛbɛtumi aboa biara ma watumi anya kwan sɛ mo ma mmɛka ne sɛ na sesaeɛ biara mpo wo dabi sɛ bia Hello? Oh, mpapa ate aseɛ sɛ yɛne no abɛka ama no ate aseɛ Ɛ sɛ ɔbaa no nkɔɛ o. Ah? Ɛnyɛ ɔbaa bɛrima. Hwan na nyɛ ɔbaa? Oh, bɛrima. Ah, yɛne ne still a egu so ne ne kaba m sɛ sisi de wate aseɛ. O sɛ ne ba deɛ ontumi ontumi ka sɛ ne ba yɛ ne bɔne. Nso na mate. Sɛ shi ana hi ba yo. Ah, ɛyɛ manager no ama me ne no nkasa. Ah, ne manager deɛ. Tumi nyɛ dɛ. Papa wei deɛ sorry. Kɔpam akyɛ na ka megye sika no a wo sɛ first pay first pay ne deɛ sɛ mema ɛma de sɛ me yɛgye a ne yɛde kɔ hɔ no mprɛko na ka yɛde akɔ so Dabrɔ yɛyɛ saka na ɔsaka na yɛyɛ boy bi na sɛ me ne ne kasa sɛ bia na sika bɛ na wɔda hɔ no ma wo ne obi ka sikasɛm Sika bɛn na ɔda hɔ? Adwuma bɛn na ayɛ a ɔne obi ka sikasɛm? So wahu sɛ ɛma asɛm na ogu so? Ɛnyɛ mma asɛm, bɛrima. Na w'adwuma sika bɛn na wowɔ a wo ne obi di sika sika ho nkɔmmɔ? Apoku. Poku. Lekɔ no ɛ. Awa lekɔ. Na wosaka amalege ne sɛ nimu no bɛ bigini nimu no kasima yi ya. Ebi zines bi. Ah, wa zines bi. Mɛ posla obi adablo. Wakulu da bɛ sɔ bɛ posla. Mɛ posla adablo. Hyɛ sɛ mo ama kwanta ayela me. Woka sɛ adakwa na. Papa wo mi ɔyɛ. Ma kwanta nyera. Na kasa bɛn na mo kan yi. Hwɛ poko meka akyerɛ wo o. Wo deɛ. Dafa, dafa, amadi na okimi ni sɛ. Ɛnyɛ nɔwɛ. Yɛne ne saka no, ɛna wa na yɛ kɔ. Ɛno no menti o. Ɛna ɔsaka ama lagi ne sɛ ɔbɛ bigi n'anim. Sɛ sɛ ɔsaka ne sɛ yɛ yɛ. Ɛna me me saka ne sɛ ɔnkuli o. Ɔnso so ɛdi nkwasi asɛm no. Ɔde ɔno ɔka asɛm mi mente. Wo a ɔbɛkyerɛ ma asɛm so ɔnso ka no. Ɔte kɔle kɔntere. Ɔmo si dɛn? Ɔkɔntere. Ɔmigyi ase. Hɛ. Bra. Ewiase yɛse yɔnko bi sen nua. Ɛna ewiase ɛnyɛ yɔnkoɔ ne yɔnkoɔ. Yɔnkoɔ ne deɛ ne yɔnko ho kyere no a. Tumi boa no wɔ. Ɛne sɛ ɛm sɛ case ne siiɛ no waa na waka me ho a first starting no anaasɛ anim anim no na meka sɛ bi a na wɔka me but afei na waku bi akyerɛ me sɛ na ɔpɛ me yie. Bra, Nyame nhyira wo. Wo nhyira wɔn nso sɛ. Mema wo sika sɛ di a, ɛbɛsa. Wobɛdi ama no asa. Mema wo ataale sɛ hyɛ a, ɛbɛtete. Ama ani bɛpam. Nti deɛ mesrɛ no sɛ Nyankopɔn nhyira wo. Nhyira wɔn nso. Wɔn sɛ n'adamfo bi na ɛfa no asase yi so. Ɛno deɛ. Ansɛ mu nso obi pɛ w'asɛm no. Wɔ sɛ wankasa wo nipa no na wo obi so mpɛ w'asɛm a wɔ so sɛ nipa no mpɛ w'asɛm. Mempɛ w'asɛm a kɛyɛ pam wɔn ka mebɛyɛ me de. Ka menhwehwɛ wo kyerɛ kwan kura nkasa yɛnkɔ pa akyɛw. Woyɛ yie a womfa ma me fie o. Mea me fie na mede. Adeɛ ɛbɛyɛ me fɛ no sɛ ei madamfo yi kura watumi atɔ ka wayɛ sei ɛbɛyɛ me dɛ. Ampa. Nyankopɔn kura nhyira me kura mpo no a ho nhyira no bi ka me. Nti na memeyɛ saa deɛ no ma ne biribiara. Mempɛ osika, mempɛ ɔhwɛ, mempɛ sɛ ɔdɔ tena yɛn ntam. Wate ase? Nti aseda deɛ Onyankopɔn why ho hia. Why? Na ho hia. Kakra a me nso mɛka no ɛne sɛ Nyame nhyira, Nyame ntɔkɔ so ara na ɔnhyira wo. Na me nso so mɛwɔ hɔ ama wo abere biara. Sɛ wohia me mmoa a, anaa wohia adwenkyerɛ bi a, just call me. Baabi a mehyɛ biara mɛba abɛboa wo. Na ɛno nna nkyɛn, sɛ nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a na mesɛ mepɛ sɛ me ne wo di. Ɛyɛ girl no a na me ne no te no. Ɔsɛ na ɔwɔ ɔyɔnkoɔ bi a tuntum bi, girl tuntum bi. Ayi, Paulina. Paulina. Understand. Sɛ incident ne nyinaa baeɛ no, sɛ afra mekɔ no hɔ a ɔtumi pamo me. Ɔhwie nsuo gu me ho, ɔhwie nsuo gu me so nyinaa. But wiase deɛ ɔdɔ sa a. Na ato ada paa. Ato ada paa. Ɔhyɛ asoɔ ne ti a, na agorɔ no agu. Ana teɛ. Na ne nyinaa siiɛ no a mekɔ Gary hɔ a na ɔretete me saa no, medan m'ani kyerɛ Paulina hɔ sɛ merekɔsusu m'asɛm ho akyerɛ no. Paulina gyee me fɛw so. Could you believe sɛ Paulina bue n'ano ka kyerɛ me sɛ, sɛ mehia biribi a memfrɛ no. Ei! Bra, menam a menam a menam a na menenam ha nyinaa no, Na yɛ Paulina o. Paulina. Paulina tumi frɛ me, Opoku yɛ okay. Paulina tumi frɛ me, mɛduru fie na wakan 10 million. Hey! Na ɔde ahyɛ me nsam. Paulina tumi nua aduane na wafrɛ me, Opoku bra bɛdidi. Na me nso makɔtena ho na mawerɛ. Shibidila. Bra. Ade a Paulina ayɛ ama me no, obi anyɛ, ɔbaa bi anyɛ bi ma mo asase so da. Sɛ ɔbaa ti ne bɔtɔm sika. Akan ahyɛ me nsam. Pɔle pɔle. Na pɔle na akyerɛ wakyerɛ me dɔ wɔn ma hu sɛ ɛsen ho serefo a na ɛsere kyerɛ no. Na deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔn sɛ asɛ menim na sɛ meda asɛ menya different feeling bi asɛ mɛda na mesoso gɛn no ho daeɛ ebi wɔ ma mɛ mɛda asɔre na sɛ egyina baabi ne ɛto nnwom. Is it me to see the lightning? It is to me that I see. Hey, hey, zim, zim. Ti, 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 zim, zim. It is honey, no, na, go do for. Sweetie, sweetie, yo, na, na, go do for. Oh, I see you, Jina, baby, na, see you, Tony, na, see you, trade, you, hushia, as a kube, na, see you, chose, as a green grass, or what you want. I see you, mess with the Hennessy, you did. It has a mama develop a kind of feeling, be again, but me, Menyɛ sɛ m'ani gye ho, asɛ ma develop feeling bi ama no. But asɛ akɔyɛ ɛyi nua ɛyi adamfo no nti asɛ menhu kwan a ɛfa so a mɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔna bɛkyerɛ. Maame kaa sɛ monkyerɛ wo. Woyɛ me deɛ. Wate aseɛ. Nokorɛ bi wɔ hɔ sɛ meka kyerɛ wo. Saa ɔgɛɛ no afra no ɔmmoa wo. Sɛ kwa do apam wo. Ɔno koraa mɛ delete no afiri me tirim. Menkae ne din koraa ɛmɔ wɔn asɛ. Wobɔ ne din maka. Mema wo vim wofili pɔle na wo forward ne kasa. Ɔba sate nua aduane ma wo. Ɔmo sika de to wo ho. Ana ɔka sɛ ma no ɔmo agyimi ana. Ɔmo nim deɛ ɛyɛ ɛne deɛ ɛnyɛ. Ɔsate saa no manamana a ɔno nso fili bɛtɔ ɔntumi nka nkyerɛ wo sɛ bɔyɛ mepɛ wo. Ɛyɛ yawa. Wode bɔs sisi ɛbɛ spake. I swear. Ɛno deɛ. Ɛbɛ ɛbɛ spaghetti si a nti yɛ vim. Wasɛ ɔde ne ho hyehyɛ me tu. Nti yɛ vim na kɛtɛn sɛ ofile no. Ɔbɔku paa. Mempɛ asɛ mempɛ ɔbaa nso ɔde ne ho hyehyɛ me. Ɔnfa no hyehyɛ o. Ɔyɛ caring girlfriend. Ɔnfa no hyehyɛ o. Ɔde Ghana Jimmy ase Jimmy na ebia ni o. Girl no so first time a mehu ayi no afra no na ɔne Paulina na nam o. Ama Paulina ne bobɔ bobɔ n'ani koraa kyerɛ me o. Sisi a no ho akyere wɔn na ayi wɔ afiri ahokyere nim. Boy kɔfo wɛ ne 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 fa bɔ no so sɛ wɔne gyi ne ho ne kasa bebree o. Obi a ɔtumi no de ne ma ɔbɔ wɔ sika do to ho do ɔka sɛ ɔba no ɔhwɛ ho. Onim deɛ ɛyɛ. Ɔn sɛ wɔkɔ wɔ future. Nti monka mo ntoma nwom na mo live life no large. Baa ne wei de wada wo ma sɛdeɛ wo si ka no. Ah. Wei de nka me mɛsrɛ paa sɛ nka kogya me na nka yɛnkɔ na Ɛnyɛ saa mistake no koraa. Dabi dabi ɛyɛ wɔn nipa no mo mmienu kɔ mo frɛ no ebi kɔ da kɔ tena wagyegye agu no so ɔpaapa de ntam bɛtena sɛ ne sɛ ne sɛ ne wada bɔ nto pa no ɔsti wo so kirip asa me mɛtena wɔn dɛ hwɛ n'ani kɔ so sɛ eye to eye sɔ ne nsa hmm be romantic guy. Kɔlɛ ne biribiara o. Asɛm a meka yi, asɛm Nkyɛn no sɛ ya. Asɛm a meka asɛm a wɔ mystery to me fɛre ba I need to do it. What about kakra fo? Anyway, time for everything. I say wapoa me, wo kyerɛ wapoa me ayɛ. Sɛ deɛ ɔbɛka me no ma kɛtwa bi. Dabi na deɛ woyɛ wɔ no asɛm akyɛw gya lɔ. Dabi asɛ wo nyinya wɔ me me nyinya mo Kasa kasa. Ti no, kɔlɛ. Asɛ fɔ sɛ fa ne nsa. Ma yɛyere ne nsa. Ɛngyere no ma yere. Ɛdeɛ wayere me ah. Ɛyɛ sei. Kɔlɛ anyway. I have some feelings for you. Pɔli mete ha metwɛn o. Ah. Okay. Sɛ adwuma no yɛasan afa yɛ back nti. Oh, yɛafa wɔ adwuma. Oh, yɛafa me Oh, back. Awurade yɛda wo ase. Yɛafa me back. Na da bɛn? Ɛɛ, nti ɛnnɛ ne nansa. Ɛnnɛ ne 3 days. Yeah. Oh, ani agye ama wo. Oh, yɛda Nyame ase. Ɛbɛyɛ ne dɛ. Wiase deɛ saa na ɛteɛ everything happens for a reason. Saa pɛpɛɛpɛ. Na first of course, nti a meba ha no mebɛda wo ase. Ɛfiri sɛ ɛti sii me so anaa nneɛma daneeɛ no, wo ara na aboaboa me asosɔsosɔ me mu nkakra nkakra. Na ɛnnɛ no, masan abɛgyina me nan so a mentumi mfa wo ase dɛn da. Nti mɛda wo ase paa, Nyame nhyira wo. Wiase nyɛ nipa nyinaa na ɛbɛyɛ deɛ woyɛ no. Because time a mewɔ sika mamma akaprɛ koraa anni da. But me ho kyere me no, na woma me sika, wotumi noa aduane na wafrɛ me sɛ memmɛdi bi. Wakyerɛ me sɛ yɛ woyɛ nipa. Na Nyame nhyira wo. Mate. Nhyira wo. Mate me koko. Ewiase deɛ saa wo nua hɔ wo nua kɔ ahokyere mu a ɛwɔ sɛ woboa Yeah, nipa obi nua nim boa. ɔkyena asɛm so wate ase. Na mmoa nipa a ɔte ase. Na aduane deɛ sɛ agya wo bɛsie. Sika koraa yɛbɛto yɛbɛwu. Wate ase. Nti no yɛ deɛ ɛnha adwene biara. Nti na mo yɛ kasa na nkyɛw so no bɔ ne dan. Makɔkora no. Ah. Sɛ na waware. Ah. Yɛdɛ hu akyire nti nso mepɛ sɛ yɛdeɛ ɛbɛbɔ odua kum. Ne yere bɛbɔ wo anaa? Oh, amɛbɔ me na mmom ɔse me wɔn ne. Deɛ asɛ ama mempɛ ɔhaw nyɛ me deɛ nti matwe me ho. Menya mɛka asɛm bi nso mesuro asɛm mfɛre. Ah. Ade. Asɛm bi menya mɛka but. Ade bi asɛm. Biribiara ni aka kyerɛ me. Ade bi asɛm. Wiase prɛko nam yɛwe ne hyew. Ɛna sotorɔ bɛn no agye ne ntam. Oh, kasa, kasa, ade. Asɛm yi deɛ ana ne ka ɛden o, ɛden kora kyɛ wasi. Ade sɛ so fɛre me. Na sɛ sɛ deɛ abɛyɛ ayi o. Yɛabɛyɛ baako na wei deɛ biribiara ni a wobɛtumi aka akyerɛ me. Kasa. Wiase nneɛma ɛden wɔ wiase. First one yɛ wo ne ho ana nyam. Question question sɛ ɛden wo ne ho ana nyam. Ɛno na nkyɛn sɛ wo se wɔ ba pɛ ɛna wasi nneɛma ɛden wɔ wiase no. Saa. Wode wode kasa bi tie. Asɛm o. Ade ɛde asɛm. Ɛɛ m'ani gye ho. M'ani gye wo ho na sɛ da biara no ɛyɛ a na mepɛ sɛ meka but me mennim sɛdeɛ wobɛsi afa no ɔn dɛ mekyerɛ no menim sɛ bi a meka bi a wobɛba nsɛm yɛ anaa but ɛno no magada vim na me sɛ ɛbɛsi biara nsi m'ani gye ho. M'ani gye ho paa, mepɛ wo paa, ɛnyɛ faala faala pɛ. Because mahu sɛ wopɛ m'asɛm. Ɛna mahu sɛ ɔyɛ ɔbaa. Sɛbi ɔbaa, ɛnyɛ ɔbaa biara ne ɔbaa. Ɔbaa ne deɛ ɔdwene sɛbi bɛrima ho. Mesrɛ wo, sɛ wonni mpena bi anaa wonni bɛrima bi ase a, mesrɛ wo, ma yɛntena. Ohu, hmm, ɛnyɛ obiara deɛ na wohu sɛ ɛyɛ ɛyɛ den kakra o. Sane sɛ wohu sɛ woyɛ ne yɔnko paa mpena. Ne ne gyae deɛ na sɛ ɛba saa no a sɛ obi obi kɔ bɔ me din bɔne sɛ bi a wo ne no wɔ hɔ koraa na mekura m'ani bere mu anaa biribi Ɛnyɛ ne saa ɛnyɛ ne saa na ɛm sɛ wei no Nyankopɔn nhyehyɛeɛ. Ɔn, yɛse biribi ansɛe a biribi nyɛ yie. Ɛna sɛ biribi ankɔ a biribi nso mma. Ɔn deɛ mekyerɛ, ɛyɛ Nyankopɔn nhyehyɛeɛ. Ɔn deɛ mekyerɛ no, ɛyɛ yɛ destiny, ɛyɛ hyɛbrɛ sɛ yɛn mmienu ne mmienu yɛbɛhyia na yɛatwe mpena. Ɛna wei no nso so no, mpena twe wei no, though madi kan akɔ relationship mu, but me promise wo sɛ wei na ɛbɛyɛ me last relationship. Ɛ, ma meka asɛm kyerɛ wo. Yɛgyaa me no, obi bɛgyina m'anim bisaa me sɛ adɛn na me ne girl no agya. Obiara mmɛgyina m'anim anka, but menam a na ɔmo huru me sɛ me na matete sika ama ɔbaa. Nti adɛn nti na makɔfa girl no adamfo ne ne te a obi bɛtumi abue n'ano aka ho asɛm? Obiara ntumi. Ɛyɛ feeling, ɛyɛ ɔdɔ, ɛyɛ akoma mu nsɛm. Yɛn mmienu no yɛdɔ wɔn, yɛdɔ yɛn ho. Deɛ obi bɛka deɛ, ma wɔn nka. Wate? Mesrɛ wo, mesrɛ wo, te asɛm ama wate. Ɛyɛ asɛm o. Mo yɛ yɛ se a na sɛ na sɛ mo mo tɔ pressure ma sɛ me paniki. Wate sɛ sɛ kwan bɛ so sɛ sɛ kasa wate deɛ a me me nte ase. Sɛ wode ɛpɛ asɛm ato m'anim. Sɛ na me maka me haw akyerɛ wo na wokyerɛ mu sɛ me nfɔgɛte de abɔnten so fɔ bɛka. Sisi a no wɔ ani gye mu. Nti yɛntena. Yɛbɛtumi atena. Baba God, I believe you. I believe everything you have done. Oh Lord, have mercy upon mercy upon. God, you are so great. Adeɛ a Nyame ayɛ Kwasi ɛdɛ wɔ sɛ mekɔ ɛkɔbɔ afɔdeɛ. Hwɛ, na me ara na mahu deɛ ɛkɔ so nyinaa, na mahu sɛ w'ani gye me ho but na apɛ sɛ me ara mede bɛbɔ so. Paulina, into bracket K Paulina, w'asɛm. Paulina, yɛntena, yɛmmɔ bra, yɛnwo, ne ase ase nnɔre sɛ mpoano anwea. Mate. Na wankasa woyɛ good. Woyɛ good boy. Nti no, ɔbaa so ɔbaa bɛn na ɛmpɛ adeɛ yɛ. So Ɛna meyɛ aware, meyɛ aware. Wonni bi koraa no hwɛ sɛdeɛ na wosi boa madamfo. Meboa no. Mɛboa na wobɛnya bi a. Paulina, metete sika girl no, metete sika ma girl no fufufufufu. Paulina wowɔ pet? Wonni pet? Fa me bɛma ayɛ wo pet wate. Aw daborɔ, oyɛ saa saka no a, ɛyɛ ɛyɛ maa no. Daborɔ, ɛyɛ maa no. Ne ne me nte wɛki wɔ hɔnom. Ne nkyɛn no pa. Ne nkyɛn no pa. Wokyɛw no pa. Makuli paa. Ke wɔ hɔnom ne ne dafa ne de saka. Ne wɔn a wokiri wɛ na ɛsi wɛ. So ate ase. Dawuro no no. Dawuro. Amade si apin ha wɔn so hɔ a min min sete. Dawuro wo sete metan kilo metan kilo. Dawuro. Dawuro. Metan kilo. Mafa saka paa metan kilo paa. Kisi na kɔ dam. Adaborɔ. Lele wɛ na ɔte wɛ ɛnyɛ sinai. Ɔte gwele de de voile. Nyame nko aka me ka o. Mebe sɛ company ha no still na no because of.